Exodus tia dionunum. Na Erade kasa kyerɛ Moses sɛ, ka kyerɛ Israelfo no na ɔmɛma me maso afɔrebɔdeɛ. Obiara na kuma ka no nkyɛn na monye me maso afɔrebɔdeɛ. Na yɛn ni maso afɔrebɔdeɛ a monye no wɔ nkyɛn no. Sika ne dwetɛ ne kɔbere, ne bibre, ne asaawa a ɛbiridum, ne koogyan, ne asaawa fufuo, ne mmirekyi nwi, ne adwenini nwoma a wahyɛ ne kɔkɔɔ, ne sukraman nwoma ne okuo nwia, kani ahomo, ɔsrango ne nhwehwɛmo a wɔhyɛ ho aduru. Apopo bibre aboɔ ne aboɔ a wɔde besisi asɔfotaadeɛ no ne adaaboɔ no mu no. Na ma ɔnyɛ tenabea kronkron ma me, na mentena wɔn mu. Sɛdeɛ me ara merebɛkyerɛ wo tenabea, no tebea ne ɛho nneɛma nyinaa tebea no nyinaa no, saa ara na monyo no. Na ɔmfa okonya adaka ne tentene basafa ne fa, na ne tɛtrɛtɛ basafa biako ne fa, na ne kron basafa biako ne fa. Na fesika mapadura ho, emu ene ho nyinaa ne dura, na yesika hankra twa ho hyia, na gu sika nka anan, na fa kyiakyia ne nan no ho, nka mienu ni fa ha, na nka mienu ni fa ha, na fa okuo sene mpoma, na fa sika dura ho, na fa mpoma no rorua nka no mu wɔ adaka no nkyɛn mu, na ɔmfa nsoa adaka no, mpoma no rorua adaka no ho nka no mu, onyiyi mfiri mu, na fa adanse a mede bɛma wo no hyɛ adaka no mu, na fa sika mapanyɛ mpata adwa, ne tentene basafa mmienu ne fa, na ne tɛtrɛtɛ basafa biako ne fa, na yɛ sika kelebum mmienu, ɔboro adwuma na fa yo, na fa sisi mpata adwa ne tiri mmienu no so, na yɛ keleb biako wɔ tire ha, ne keleb biako wɔ tire ha, mpata adwa no mu na moma kelebum ne nyi adie wɔ ne tiri mmienu no so. Na kelebim no ntrɛtrɛ wɔn taban mu ɔsoro mfa wɔn taban no nkata mpata adwa no so, na wɔn ani ntrɛtrɛ wɔn ho, mpata adwa no so na kelebim no ani ntrɛtrɛ, na fa mpata adwa no si adaka no so, na adaka no mu na fa adanse a mede bɛma wo no hyɛ, na ɛhɔ na me ne wo bɛhyia. Na mafiri mpata adwa no so wɔ kelebim mmienu a wɔwɔ adanse adaka no so ne ntɛm, maka wo nneɛma a mɛhyɛ wo sɛ fa kyerɛ Israelfoɔ no nyinaa. Nafa okuo yo epono, ne tentene basafa mmienu, na ne tɛtrɛtɛ basafa biako, na ne kron basafa biako ne fa. Nafa sika mapadura ho, nafa sika hankra twa ho hyia. Na yo ɛho mfimfam ho a ne trɛti sɛ nsɛm hyia, nafa sika hankra twa mfimfam ho no hyia. Na yo sika nka anan, nafa nka no sisi ntwiaso nan a ɛwowɔ ne nan ho no so. Mfimfam ho no ase paara na nka no nie, na enye de wɔde mpoma beruru mu di asoa ɛpon no, na fa okuo sene mpoma no, na fa sika durudura ho, na wɔde asoa ɛpon no, na yo ɛso nyuwa ne nyuwa ne nkura ne nkuruwa a wɔde behwie sika mapanafa yo, na fa kyerɛ paano sisi ɛpon no so wɔ manim daa. Na fa sika mapayo kani adua, ɔboro adwuma na fa yo kani adua no, ne nan ne ne dua, ɛho nhwiren nkura mu, ne kukududu ne ne nhwiren no mfiri ɛno ara mu, na nsensia nkyiakyia ho, kani adua no nsa mmiɛnsa nkyiakyia fa ha, na kani adua no nsa mmiɛnsa nso nkyiakyia fa ha, nhwiren nkura mu mmiɛnsa a ɛte sɛ soro no deɛ wɔ nsa biako ho, ne kukududu ne ne nhwiren, na nhwiren nkura mu mmiɛnsa a ɛte sɛ soro no deɛ wɔ nsa biako ho, ne kukududu ne ne nhwiren, saa ara na yɔ wɔ nsensia a ekyiakyia kani adua no ho no. Na kani adua no ho nhwiren nkura mu a ɛte sɛ soro no deɛ nan, ne kukududu ne ne nhwiren, na kukududu nsisi nsa mmienu a ekyiakyia ho no ase, wɔ nsensia a ekyiakyia kani adua no mu no ase. Ɛho kukududu ne ɛho nsa no mfiri mu ara, ne nyinaa sika mapana ɔmfa nyɔ no ɔboro adwuma biako. Na yɔ ɛso kania nson, na ɔmfa ne nkania no nsisi so, na ɛnnɛre wɔ anim nkyerɛ fa hɔ, na ɛho daawa ne ɛho nson nkuruwa nye sika mapa betikɛseɛ biako na ɔmfa nyɔ, ne ɛho nneɛma yi nyinaa. Na hwɛ na yɔ no sɛdeɛ ne nsusuo a wɔde akyerɛ wo bepɔ no so teɛ no.